Ɛyɛ credit facility, ɛyɛ bank ankasa, ɛyɛ rural bank, it doesn't really matter, but ɛsɛ sɛ wotumi nya account, bank account. Another thing is ɛsɛ sɛ wotumi keep you records. Nti ɛnfa ho sɛnea business ne teɛ, na mmom sɛ nipa no pɛ sɛ ɔma wo sika a, ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛhu ɛne n'ani. Yɛsɛ yɛwɔ biribi a ɛka no, "Seeing is believing," sɛ ampa sɛ wosi woyɛ, wobɛtumi de wo shop, obi shop akɔkyerɛ banker ne sɛ, "O, aha na me shop wɔ," nso so ebia na ɛnyɛ nokorɛ. Ɛne Na mmom nokwasɛm. Sɛ wo keep records a, ɔba na sɛ woyi record book ne ma no, the number of cars a wotumi service in the month, how much you charge for that servicing no, nneɛma, tools ne nneɛma a wotɔ out of sika na wo charge yɛ no, watwerɛ, ɛna profit a wonya wɔ akyire no na watwerɛ. Nti ɔbɛ calculate, ɔnka nkyerɛ wo, but ɔbɛhwɛ in course of the month no profit dodoɔ a wonya. Sɛ ɔcalculate na profit a wonya in course of the month no is around 2,000 a, ɔbɛ multiply by the year by 12 na wahwɛ sika dodoɔ ɔde ma wo a wobɛtumi atua. Exactly. Nti ayɛ te sɛ yɛn keep record, ɛno nso ka ho anaa? Ɛno ka ho kɛseɛ paa. Ɛna when it comes to bank accounts no nso, yɛfrɛ biribi mekɔgye me financial statement. Mekɔgye me financial statement, bank no ɛnyɛ sɛ wobi account na ɛyɛ ne do, but ɔpɛ sɛ ɔhwɛ inflow of cash and outflow of cash ne wɔn sɛ ampa sɛ woyɛ adwuma deɛ a, ɛsɛ nka wano wano no wotumi di sika tum na wotumi yi sika. It means that you are active on the ground. Nti ɔhwɛ wo statement no so sɛ, "Ah, okay, nipa yi ɔsɛ ɔyɛ adwuma, mehu sɛ every 2 weeks biara ɔde 1,000 bi abɛtum, 2, 3 days later ebi a wabɛyi bi de akɔyɛ bibi, the next 2, 5, 4 days na ɔde sika bi abɛtum, wasan abɛyi." Nti ohun in and out flow of cash a, na ohun sɛ yes, your business is active. Nti those are some of the things that banks no analyse ansa na wa decide whether to give you the money or not. Yo, nti Bobby, wo a wofrɛ yɛ firi Dansoma Junction, afotuo kakra a yɛde ma wo ne sɛ ɛmfa ho sɛ wowɔ kwan ho, bɔ mmɔden ara na pɛ bank account. Na bank account no, ɔmpɛ company deɛ anaasɛ ɔno ane deɛ? Savings. Ɔnyɛ savings. Wobɛtumi ebie one no bi. Savings, yes, wobɛtumi ebie savings with your business certificate no. Nti wo register business na wokɔ bank hɔ na wode wo business certificate ne kɔ. Akɔ. So they will register the account in the business name. Na wo wayɛ wo profile na yɛ signatory to the business. And no, they realize how serious you are. Ebi frɛ no business account, yes, but it could be your friend is saying a savings account. Savings account. Whilst a business account, yes. Yo, nti wo nso wobɛtumi aba mu na yɛnya Madam Henrietta Odai Mensa firi Ghana Enterprise Agency yi deɛ, nea ɛfa adwuma yɛ ho biara no, wobɛtumi aba bɛbusa no. Number no yɛ 0550 055 522. Mesi so dua biom, 0550 055 522. Wowɔ question bi a wopɛ sɛ wode ma no a, ansa koraa na agya wagya yɛ hɔ akɔ, nyɛ sɛ mobɛtwɛn a ofiri mu a, na afei me ne Akosua ne me nua bɛrima kumi ne ehunu amaneɛ na mode ba abɛgu yɛ so. Nti yɛnhwɛ o, nipa no sese wɔmfa no sɛ watu anammɔn biara a ɛwɔ sɛ wɔtu biara, sɛ obi aba so. Wo din ne baabi a wokasa firi? Good morning. Good morning. Ɛte sɛn? Nyame adom o, na mo sɛ? Adom ara o. Wokasa firi hemfa? Yɛfrɛ me Ebenezer, mekasa firi Temakwan 25. Okay, Ebenezer, Nyame ayɛ adom, yɛn nsa aka Madam Henrietta from Ghana Enterprise Agency. Question bɛn na wode ma no anɔpa yi? Okay, meda ase. Na nka mepɛ sɛ mbisa no sɛ, me running business for about 7 years this, but me starteeɛ no, mede kan kɔ bie business account. But for some time now, asɛ menya mfa sika nkɔtoo mu yɛ. But na mbisa sɛ in case sɛ mepɛ sɛ menkɔ gye loan a, mɛtumi de me business wei no certificate na akɔ aka kyerɛ mo sɛ ɔmo bɛhwɛ business no as a collateral a ɔmo bɛtumi de ama me loan ɛfɛ adwuma no mu anaa? Ɛno ne wo question? Yo. Mepa Nyame kyɛw. nhyira wo. Wode afiri so na obi foforɔ mmra na Term kutuu na teɛ w'aso. Ɔbɛ answer question no so de ama wo anɔpa yi. Nti Auntie, Auntie Henrietta, mpakyɛ wo te neɛ na yɛn nua bɛma ɛreka no? Me pakyɛ me te yɛ paa. Ɔrekasa about collaterals. Ɔse na. When it comes to collaterals no, deɛ ɛwɔ ho ne sɛ, ɛnyɛ ɛnyɛ business certificate no na company no anaa bank no rehwɛ de ama wo loan no. But ɔhwɛ assets no, ɔbɛ quantify wo assets no. Yɛka sɛ assets a, yɛmfa no sɛ woabue container a wotɔn provisions. Ɔbɛ quantify container no sɛ, sɛ ɔretɔn container no a, obenya ahe? Ahe na obenya? Exactly. Nti sɛ sika no a obenya from container no pɛ no, ebetumi atua ka no sɛ in case ɔma wo sika na woantua a, ɔbɛtumi atɔn de ate ne sika no a ɔde bɛma wo. So that is the use of collateral. Normally no, collaterals na ɔmo gye no, wohu sɛ obi yɛbisa obi for collateral, it means ɔmo nni ne credit history. Ɛna ɔmo pɛ Adeɛ a biribi yɛfrɛ de no ayɛ credit history ne nsiananmu sɛ ansa na ɔde sika no ama no. Ama wo because ɔne wo ntransacte da, nti onnim wo credit worthiness sɛ ɔde ma wo bɛtua. Sɛ ɔde ma wɔn, wɔntua. But ɔpɛ sɛ ɔriske, nti saa risk no a ɔpɛ sɛ ɔtake ne sɛ, fa asset bi bɛsi ano, wotua wie a ho sɔn. Na mmom woantumi antua na wo default a, yɛbɛtɔn asset no na mate me sika afiri mu na mede deɛ aka no ama wo. Nti that is the means a wɔde gye collateral and that is the use of collateral. Ne kyerɛ sɛ paper no kɛkɛ, wakɔ register business no a wokura paper no koraa doesn't guarantee sɛ wobɛnya bosea. Daabi, daabi, daabi. Ɔbɛba, the no most of the times the loan agents no, yɛbɛma obi aba company no mu abɛhwɛ na wabɛyɛ assessment sɛ adeɛ no a wokaeɛ no saa na ɛteɛ a, haa, nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, then they will request for your business certificate and na wɔde aprocess wo document. Na yɛrekasa na ɛyi book keeping anaasɛ keeping records ɛbaa mu. Ɛdeɛn na enterprise agency mo yɛ a mo ma education ne kɔ fam? Because obi wɔ hɔnom a, ansɛ adwuma no ɔno ara na ɔde ne sika ayɛ. Edu anɔpa nso a, ne yere ne ne mma ɛtwe no. Dɛn na mo yɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ no a wɔn ankasa yɛ adwuma no, wɔn bɛtumi anya some kind of training bi na wɔn atumi akeep wɔn records no? Okay. Ɛba no bookkeeping anaa record keeping a, ɛyɛ just one of the trainings a yɛyɛ. Ɛba Ghana Enterprise Agency a, we are in all the 16 regions. Wei deɛ Yɛwɔ fa kyɛ me, baabiara. fa kyɛ me, yɛnyina 16 regions ne so na ɛmɛ sɛ obi aba na ɔde ne question ne to dwa wie a, na afei atoa so. Mepatwa yi. Yo, ndase. Patwa, wo din ne baabi a wokasa firi? Mepatwa, ɛfrɛ me Madam Jane. Madam. Mefrɛ fi Ahyiama. Ahyiamanfoɔ nyinaa, mo ho yɛ deɛ? Nyame adom, yɛ ho yɛ o. Nyame ayɛ adom o. Na ɛyɛ a metie mu da biara. Wow, Nso Nyame ɛyɛ a mefrɛ ahyira a, wo. mo nama no na ɛyɛ a mentumi ɛmɛsi me. Ɛwɔ, ɛyɛ a na wasave ato phone no so. Why? Ɛyɛ a na wasave ato phone no so. Na Mpatwa, me question kakra a mebisa ne sɛ, Mastercard Foundation wei na ɔmo yɛ no, me meyɛ madam, mepam adeɛ, makɔ bi da. Makɔ bi. That was 3 months ago na yɛkɔyɛɛ graduation no na ɔmo de yɛ certificate ama yɛn. But nea ɔmo ka kyerɛ yɛn ne sɛ yɛkɔyɛ training no, ɔmo ka kyerɛ yɛn sɛ yɛwie a, ɔmo bɛma yɛ start up business kakra ɛne yɛ adwuma no, ɔmo bɛ register yɛ adwuma no so ama yɛn. Nso ɔmo gye yɛ details ne yɛ biribiara ɛde kɔ sɛ ɔmo bɛyɛ ama, ɛna ɔmo sɛ yɛ a yɛpam adeɛ no a yɛyɛ wei no, sɛ yɛ a yɛhia biribi a yɛnya no, ɔno nso ɔmo bɛma yɛn. But after yɛyɛ program ne wei no nyinaa ewie yɛ no, yɛkɔyɛ graduation no, yɛ group no a yɛkɔɔyɛ ne yɛyɛ nipa about 50, nipa mmienu pɛ out of 50 no, yɛ nipa mmienu pɛ na ɔmo ma ɔmo nneɛma. Nipa baako no, ɔno ɔpam adeɛ, ɔyɛ master ɔpam adeɛ, ɔno no yɛma ne machine baako, ɛna lady baako na ɔno nso yɛ ti, ɛna ɔmo nso ɔmo ma yɛ dryer pɛ asa, ɛna ɔmo ma yɛ baayɛ. Ɔmo anyɛ hwee, ɔmo anyɛ registration na ama yɛ, ɔmo anyɛ hwee na ɔmo san ma yɛ ba. Mi card wɔ ha sisi a mi ne wo kasa yi, mi kita card wɔ ha, mi yɛ member, yɛwɔ group. Okay. Nti ade no ɔmbɛka no dɛdɛɛdɛ sisi a ne yɛbɛkɔ a, ekyire no na akɔyɛ wei. Akɔyɛ something Nti which is no, there. Mepatɔ ma me ne no gyina so, me ma me ne shop gyina na so. mebie so, mebie shop a mepɛ nkwalaa koraa kyerɛ ɔmo edwuma free. Just ɔmo bɛyɛ wei ma me, ɔmo register me business no ɛma me na me nso mehu sɛ meyɛ member anaasɛ me Wonyɛ dwuma no member. Okay, wei ne gyina da so so na mɛnkɔ. mefa nyɛ wei. Gyina so, mɛnkɔ. Auntie Henrietta sɛ ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wo. Gyina so. Mepatɔ, wo register as apprentice and wo register as SCP, as a skill trainer? Me register as a trainer, ɛnyɛ apprentice. Exactly my point. Ɛnti na mesi wo ngyina so no. Ɛba trainers na yɛtua wɔn ka. Madam, sɛ yɛtua wɔ ka anaa meboa? Mpatɔ beebi ɔmo amma yɛ 1 cedi koraa. Nkɔlaa no a wokyerɛ wɔn adwuma no, yɛn Daabi, daabi, metwerɛ nkwalaa no yɛ baako baako fɔ. Ɔmo nyinaa megye ɔmo no, mangye obiara hwee. Me ma ɔmo baa three, mekyerɛ ɔmo adwuma. Last year April wei na mepɔn baako ho. Aka nipa three. Baako no ɔkɔ school nti yɛ ɔmo akwan a na waba. Mmienu no nso deɛ, ɔmo wɔ ha. Mangye ɔmo hwee, megye ɔmo so a mekyerɛ ɔmo. Mepatɔ, twɛn, gyina so, mebisa questions ne ba. Wo register as SCP, nkɔlaa no nso wo register wɔn as apprentice ɛwɔ yɛ din mu? Mepatɔ, aa, meyɛ biribiara, metwerɛɛ, ɔmo bisaa me na meka kyerɛ ɔmo. Meka kyerɛ ɔmo sɛ nkwalaa na megye ɔmo no, mangye ɔmo hwee. Baako koraa wɔ mu koraa, ɔno nso ne nan yɛ ne ya kakraa. Ɔyɛ nipa a ne ho yɛ den nti meka kyerɛ ɔmo sɛ ɔno nso ɔhia electric machine. Ɔno nsa no ɔde fam ade na ɔbrɛ. Ɔmo gye me de so ɔmo bɛboa yɛ. By the end of the day, yɛkɔyɛ wei gado ɛhyɛ wɔ National Theatre ɛna ɛkɔyɛ yɛ ɛno a, ɔmo anka hwee. Okay, nti deɛ wɔ hɔ ne sɛ ɛsɛ sɛ wo report wɔ head office, because normally no, ɔmo a yɛ register ɔmo as trainers no, ɔmo nni benefit biara te sɛ business registration. Ɔmo benefit ɔmo wɔ ara ne sɛ akwadaa no yɛ four na sɛ yɛtua senku anaa sempoa for one person a, we multiply it by the four ne yɛtua wo a woyɛ trainer no. Ba akwadaa no a wotete no, ɔno ɛna yɛbɛ register ne business ama no na yɛama no startup kit na ɔde ahyɛ adwuma no ase na ɛnkɔyɛ yɛayɛ madam trainings no. ama no, yɛyɛ capacity building trainings ama no. Nti sɛ wo mma no benefit a, sorry, Nyɛ hwee. ɛbɛyɛ fa sɛ kyɛ. Wobɛkɔ yɛ head office na wakɔ report it, because that is not what is done. Obiara a wa register under the project biara no, yɛtua ne ka. Sɛ nkɔlaa no agraduate nko ara deɛ, yɛtua ne ka. Yoo, ne kyɛ sɛ Sɛ neɛ nkɔlaa no nso so agraduate yɛ nko ara deɛ, ama ne aka deɛ. Yɛama no aka deɛ. Nti sɛ wo nsa nkaeɛ a, mepatwɔ, report ɛwɔ yɛ head office wɔ Accra. Mpakyɛw, number Na biara ɔmo ni yɛ hɔ follow a up on that. wobɛtumi de ato dwa a, nipa sei a wɔno wafrɛ abɛkyerɛkyerɛ n'asɛm mu nyinaa no, wɔbɛtumi afrɛ mo na mo ne no atwetwe nkɔmmɔ na n'akoma akɔ sorosoro no atumi aba fam? Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, te sɛ sɛnea medi kan kaeɛ no, yɛwɔ over 220 something district offices all across board. Nti sɛ ɛba ne sɛ mɛma wo contact bi a, ɛmboa wo. Ba ma menkyerɛ wo yɛ baabi a yɛ head office no, ɛnyɛ yɛra kwan koraa. Ɛwɔ Accra, just beside Kempinski. Baabi a Kempinski ɛwɔ no a. Kempinski wɔ naa, wofiri yɛ office a na wokɔ Kempinski, yɛhyɛ wɔ. Wokɔ na wokɔ report on the desk a, yɛbɛtrack which district a saa adeɛ no akɔ so wɔ hɔ na yɛ find out why. Deɛ ɛwɔ hɔ a ɛsɛ yɛyɛ ma wo biara no, ɔmo bɛhwɛ ne yɛayɛ ama wo. Ɔmbɛhwɛ na yɛayɛ de ama wo. Yee, Maame Henrietta Odae Mensa, anɔpa yi deɛ wabɛyɛ yɛ adom paa, yɛda wo ase papapapapapapa. Yɛsɛ Nyankopɔn nhyira wo. Baako a wode ka ho no sɛ wei neɛ yɛaka nyinaa pɛ mu nkyerɛmu bi a yɛ www.gea.gov.gh. Wokɔ hɔ nom so a, nsɛm a ɔmo akurukyerɛ gu hɔ, nea wopɛ sɛ wohu nyinaa nso no, wo nsa bɛtumi aka. Number no, nana still obi asan send message sɛ ohia mo number kyenkyerɛ twerɛ ha. Nti no, I don't know sɛdeɛ waka no, wowɔ Accra hanom a, ɔsɛ baabi a Kempinski International Hotel ne ɔmo ayi no wɔ no akyire hɔnom a na ɔmo wɔ, ɛna ɔmo wɔ regions nyinaa mu. Na ɔkɔ online so, wɔnhu mo numbers ne bi mfrɛfrɛ? Yes, nti ɔkɔ yɛ website a Wobue website no aseɛ wobɛhu contact. Okay. District biara a ɛwɔ regions ne nyinaa mu biara no, district head biara contact number wɔ. Wobɛhu ne din, ne contact, ne Yɛda din, ne ase. contact, ɛna Yɛda ase. district ɔwɔ. Yɛda So you ase. can, yes, pɛ wo Yo. district a wowɔ no anaa region a wowɔ no, wobɛtumi anya yɛn ananmusieni wɔ hɔ a Yo. wofa ne number na wofrɛ no a, ɔbɛboa. Mboa bi a ɛwɔ hɔ bi a ɔde bɛma wo. Ɔde bɛma wo. Yɛda ase papaapa. Maame Henrietta Odai Mensah yɛ Business Development Officer ɛwɔ Ghana Enterprise Agency. Asɛm bɛn na yɛn nyinaa yɛka kyerɛ no ansa na wɔfiri ahoma no so? Yɛda Yɛda no no ase. ase. Nyame nhyira no. Obie yɛni wɔ Nhyira hɔ no. paa. Yɛda no ase. Paa. Yɛda no ase. Amen. Ah, Amen. yɛda ase. Yɛbɛsan aba wɔ hɔ biom, nti yɛbaa yɛ a na wɔde akyɛ yɛn wae. Mepa kyɛw, mate. Yo, Nyankopɔn nhyira wo papaapa. Ɔnhyira obiara nso. Bye. Abusua, Max 89.7 FM, Max Morning Dew n'agya waso gu so a wotia ne deɛ, yɛsɛ yɛboa wo na w'adwuma a wabie no atumi atu mpɔn ne nyinaa, nkamfoɔ bɛtumi ama ɔman mpuntuo akɔ n'anim yie paa. Seda kɛseɛ nkɔma yɛ production team, mo ayɛ adeɛ. Nyame nhyia mo papaapa. Yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa ne nɛ deɛ first me ne me nua akɔsua keka bɔ mu akɔdu kuruduru sɛnea yɛasɔre akɔ ne yɛ ne yɛsen no. Na ɛnɛ deɛ, yɛn nsa ka bɛrima mu Kumi Kasa. Kumi, manka ne yie? Seesei maba yi, mobɛtumi apɛ Anaa ntɔkwa Kisi? biara. Anaa Kisi? Kasa kasa. Kisi. Seesei moanya bɛrima nti mompɛ ntɔkwa na mɛgyina na mo akyi. watumi apata yɛn mu nti. Wokɔka ma wankasa de wode akɔ. Wode gyaa no, wode gyaa no ara na akɔsua nka yɛyɛ ayɛ mistake. Ɛnɛ yɛ Teacher Safo Kantanka, wokae nea ɔbɛboa yɛ amamena de sua no. Ɛnɛ yɛ ne birthday, nti ɛmo a mowɔ social media no, Teacher Safo Kantanka picture no, mede ama mo dada. Mempɛ ntɔkwa. Teacher Safo Kantanka. Kantanka. Ae. Ɛnɛ nso yɛ Daddy Lumba the late ne birthday. Nyame mfa ne kra nsie yie, na mmom nea ɔda so yi deɛ, wɔnyɛ the late, ɔyɛ recent. Ɔyɛ current, ɔyɛ life. Ɔwɔ yɛ YouTube channel yi so sɛ Ɔyɛ si live. adeɛ. Teacher Safo Kantanka, ɛba na amammerɛ ne amanneɛ a yee yɛka ne yɛgya dɛn. Papa yi wɔboa yɛ paa, ɛwɔ yɛ dwumadi a yɛdi mekyɛ Max Morning Dew. Ɛba na amammerɛ paa deɛ, ne yɛgya ne nyinaa ɛde ama no. Wokae sɛ ɔno na ɔbɛka history ɛfa ɛyi Yeah, ɛde ɛntom esi yee ne ntoma wei. baako bi, wokae? Ampa. Ntoma bi a ɛsi ɛyi wo, Awurade fa wo din bra. Ahyehyɛdeɛ, ɛno koraa no, Biribi anka wada mu sɛ biribi asei. Aye. Ɔbɛkae, wɔyɛ adeɛ papapapapa. Nyame nhyia no. Ghana ha deɛ, yɛtu kyɛ de ma ne pa, nti Teacher Safo Kantanka from Imas Media, yɛsi Nyame nhyira wo na kɔ so a wɔ hɔ nkakra nkakra ma yɛ saa. Wɔafutuo ne ade no, ɛno nso tumi boa ma yɛnam a yɛtu a ɔbrɛ akwantuo mu no ɛtumi ɛkɔ so yie paa. Teacher, Nyame nhyira papa. Yɛwie akosua wɔ sɛ yɛtumi frɛ papa yi Nokorɛ. na yɛwɔhyɛ no in a special way. Paa. Nti aseda kɛseɛ nkɔma production team no nyinaa, Akosua Green no, bɛrima Kumi Kasa. Nyame nkwa ka meka kusi nim ara. DJ Holy, technical adviser, technical producer, DJ gyina mu sɛ director. Ei, kakra no wɔnwan ne nsa kyerɛ sɛ wɔpam wɔ a ne sa ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛda no ase. Nyame nhyira no papaapa sɛ gya abere ne abere nyinaa so wɔn mu ɛsupport yɛ. Medin de Abena Korantema Mozino.